Nanano muntie Nanano penny muntie ye bruna me bek madman kumasem. Nanano penny muntie ye sona me bek madman kumasem. Ifriti to adman kuma badie ye swahini ko. Ifriti to adman kuma badie ye mohini ko. Obo nyami obo soni asasi ne bahinie. Ahinie ifri nyami ho. Ahinie ifriti te kwa framu nyami obo soni asasi uranono. Ona bona kuya bakuma basai Asantehene pleko Otumfuo Osei Tutu asante mewra no Otumfuo di ntutu akwa premo no masante mama na mo na Osei Tutu ampem so di ahini mahini ebe ya ahini o wadi na chirija Otumfuo poku wale katachie na napoku wale kwa katachi kumya di apremu sumnu awanko ifrise krobia asante kotokodie yeni mkuo Yeni mujani yo, yeni muko, yeni mujani tuk map mbebo. Otumfuo Osei Tutu kwa bebi awaba, wasana bebi. Otumfuo Osei Tutu bebi, kotoko hini se, wamani kuo, wamani sebio. No dia krabo ni etudra edeni. Nananu mahemfoni asante mamuntie Otumfuo Osei Tutu so banu nkoso engumasiani mpuntio nti asante mamumwano aye nane ya mwabatrasio aye nane na Osei Tutu otakwa hine ya mwabatrasio aye nane ya motrinko aye nane Otumfuo Osei Tutu Otokwa hine ye motinkwa Ola chame Rauma weti ama yurati se Wawasehene Mwasamba amari Rauma hwe na aka bia me nitrai no asachifo iro gwa ma wo omu eyi ni papa me de no chire yura no me de kusa betem Rauma ene ena yaba yebisi so aye ele amano Yura misubu sede nananman ko bia force no se Wawasehene e ho ade se beto ni ma dara ma hodo abotre hwi mu wi ase da se chifo no mu dia gura ma wo mu dara ma mu ade nyina wo ma ye ene no mo de na ba so besiri so yawa Daruma Nanano Country akwam Wawasehene osiri so yura se mfa sempa won Country inso ani bi mi asama ohina obe na sana na ebeto ne fakakra Antam kase obe yesre no onso antam kase oninini ene wodi baba gitumi na oba no ahwani yeso a eno a ede ne beko yewura de opane no kre obe ahoso no ahwe ho ade a wochiri ahantan obi a oma hoso ompe ni nyina no eso hwe ho nanano Otumfuo Adam ebu se nanano madinanim de naba preso ena onsi bibi nche Abdul Yura chame adaruma akom besre nsoyama bema obe nemum ebeka bi akyerɛ abranti awoba nifa Otumfuo chame Mwase nifa Esai ne so besiri bia ma ohina obe Wawasehene ewase musi ya hebe ewase dubadi sonko di ma Asantehene wura eti wo bai ohia na we sa no na no pass ewase na wo shi Otumfuo chame tenya anti aba man kwai no si bitu adontin Otumfuo chame anti so shine the rest yama anti aba the rest na anti aba
before you know about the episode is and Tankisia. And they also and the baby are who sent them as out of me. And I saw that I was one of the two. And it was also. You know another one. So I'm going to find you about the best. I'm constantly too. Benkum so ya best enshai bia maniaka bibi kakra cha abranti awoba on se ne oba edom du achi nyina na obia behwe ni monyama yewura oba behye oba no ade efre ne sentam kese otepe baabi a wo bia pe baabi fa menkwa ya so tene e wontam kese ho wona na wo ko ne krachi a wo bay was papa one family no so many agro to oban memma wani ha esom mo wani ko so mo pa fisa was pa kakra donkum ya beka chewa yero adaroma sa busua aibi e dia ba adaroma paja uti an won si bibi chewa ebu Yoko Otumfuo Chami ayoko de dika yera na beda na se na ya serious ani bia ma ohene obe na yetunu fukakra efutu onu de dika ni yera ntan kese na yera makwan a eno na odi beji tu so so hwe na udini ni agribia de toso ya kobrasie na mama oso mu ehia o adon na so mu de na ba na kwan no se be chido Jajami, chido so China bi the best mama and your hobby. So only so Abraham kwana se si picture no the press is we get to me 150 million on the pa and fa embo ni ko oni ni on fa be kredie na obrasie embo o mana obabeda no na afi so on ma le na yi ti e ofia omra adisua ahade e school papa amamre nyina na abesu na afi so bengo hot one wo ho on fa tu fi uba be so ipe the processor ode ya asesa e gawo kopia na wona funa asesa e ti obe ni pafufu e ti nini na ma ipo e mo dara ma se so apeni so afone na rambo na ba bajote na wasi kicho Jase Otumfuo Achame Jase Kenya yesre so ayi bi dia ma abranti a wo baye abranti a wo ba esa wo hwe ni ye efia ahehu papa amna de da tiuba no entankase na wo besre odi besai odi so wi asu entankase ko ba bi na se kantankase adwane fi ho adawma Otumfuo adawma se abusuafo e de na ba adawma prenti na won si bi pincheo Ankobia asidana ne di mayura wawasi asamba yura na abotre no di hu ya mede ma wo yura madaroma ya kasa tre na kakra yesra aka no han se obey unu se mpanifo of mpanifo no mo fie na omode wo na aba enti wo ba no na yesa de me ya eboni adidi o so de ma wo no fama wo mo no mo so hu se omo wo ho na omo adi no mede ma wo nyasa afi wo betra so wi a na ma be ne se akra da bi what na betra mpanifo trambe enti ana so bibia ni a edam na mo nya botre na mo ne naka ewura daroma ma ne kwan no nsi bi nche obi Manure Eja chame boso Wani ba kasa Abre so best friend so ani bia ma abranti a wo yasre ne etu ne fukakra abranti a wo ba oni manso a wo twen ye enne ewura daroma ede aba be gina nya ye modi te wo ba ni die fata biara kama ewura Asantehene so ntankese ne dinini na de ba be ditumi ntankese so ni yi papa ne dinini wo ba no so se mamu grow ada wa cha kakra Wawase adawachi se dia be kru ifri go for all part titi anu ti hwe na dia titi akamu obia bra be hye ne kama se dia ba fa akobia ye kan 24 won e do aba e di bibi wo munti ne do aba to bai dia show mu an 24 ne do aba ye no dan e di kiro mu fa puo ni adi di bia fata bia fa ma 24 no so fa so mu what it dia esre bia ma miro adaroma so won de na ba preso e na se bi kiro Nkoso Mira Chiami
so deɛ bɛka ni aberante a wɔbɛyi suro ntam kɛseɛ efia sɛ wɔn suro ntam kɛseɛ a ɛno ara na ɛde wo ɛba ɛno ara so na ɛde wo bɛkɔ aberanteɛ mpanyinfoɔ a egu efie hwɛ wɔn yie wobɛtena w'akonnwa no so a buadeɛ ahobraseɛ yɛwura so ɔmpɛntorɔ ti aberante a wɔbɛyi hwɛ ho yie papapapapapa yɛwura yɛsrɛ wo pagya wo ti na ɔnsi bibi nkyerɛ wo wadawo mebro nsɔyɛ na bi na mesrɛ ama aberante a wɔbɛyi aberante a wɔba wawase yiedie Asantehene mpuntuo enti na wɔba oti yɛwuradin wɔpitiri na sum nkonya wɔ no kurom nkonya akyiwadeɛ mɛnyɛ di wawase kromani ubu ɔmo ofrɛ ɔmo ana ɔmo ba nokuredie debi ebetena si bia na wudi so na wɔba wadaru mebru sɛ abusua de na ba ne so na ɔsi bibi nkyerɛ Pero adaroma nananom nyinaa so adaroma pagautie na ma ne kwa na ɔsi bibi nkyerɛ wo John Jean. La blessé, tout le monde s'est dit. Je veux dire, c'est Jenny Wawdia. C'est Owusu Panin. Yo. Yo. C'est ça, Owusu Panin. Ne ye you want to say, let's see, Jaha, the two say, at a prayer. The double. So, no, to pray. Oh, you got the double. Then you have to pray. I was only here now. Sabi, Waha. So, we don't have to show. Yeah, I am not here. Yo. Yo. So you not a Tibia. But say the bosom take of your home. Say, I snap for the take of you. Yo. Or say somebody, the Acachano. Take of you, and I'm so the pian buy on the sea hall. I shall say there. We are branches at the end of paying for you. I do something for so your branches at the end of paying for you. I know they go by there. Come say, no, but some penny for some bread. A jump. Or somebody, or no one. Teach me, no, your mouth, says the hotel. A jump there. Young. Say, Jacachano, a jump there. I don't know. Says the young now on him. They come with him. So, boss was a baby. I want Sabi, okay, no more. Yeah, back. Say, Lucy, and I show me down. John. Oba 1 year as I'm Musa. Young. Just in the free. So obey. The year is our rooms are a jassy, a jar, was super jassy, and over. And then, when you should be shown, sir. 8 years. Yo. Yo. I'm like I said, so when they say we are Pierre do, or so come be idea, then so we need him. I want to tell you that Martin. A foot to be a branch and what will be a chip. Or so be a branch, a foot to be a so one to be a no. Of the man, what will assume? Branch, see the kind, my real few.
Jom. O se mo nyama o fie fo mpanyimfo di ama wo. Se wo na be so no na tu no. Ma wo review ho. Jom. So do ka cho no se o be ya ho brase. Wa e boko. Na se be mo nyam e ma ba wa from ati. Jom. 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 Wo se se bo ye wo no. O do to tipi. E se o no mo na se bo ha so mo buta no. Do be mo review ho na wo ni so. Asana kwa akobia na mo ba ha. So ba ko peno. I don't go so you be Jom. Jom. So the no na Jawa ha so de o Jawa chi de no no enti na wo yese o mo totew. E be go so do ba yi no hu je bia wo free no bi o be duru na ho brase ni bodie ma wo remfi ma wo remfi wo se be Asantehene do to me ma wo. Yo, ni bo suaba. Bi wa se wo suabre. Ni bia wo bia so de tabra chi no. O sori ai de mu fata na chi o ma so. Yo. Ola se lura. Brante. Edi bana be de akunya. Ya Owusu Panin a me to so mi. Ya Owusu Panin a to so bi no. Ba de ka sam chewe pedo ha. Ko bi amoto. Elishatu. Ya Owusu Panin a to so bi no. Tasbe ru ka chiro wo. Owusu Panin ni jawo je eja. Sebe yura akura no. No nyu apiedu. Say ya be si sebe no na yireso a ne se chefo bonite Owase. O tika ka cho se ne bosom e go fi e fe ni abro. Se ya se wo de pia ba ya wo de si ho yeso de no obey sa yira be kira kwan. Ya te ka mu bia no hwehwe. Wo se nti ya yura de pia si ho. Susum enti no de si ho no. De amane bia yeso ya wo bia no fa ye. To so bi no e cham so asebe onwune e de ba. Awon de ma nyinara sebe wo de ba no. Ma wo refi se odwuma de kese pa e se wo sa e ofia e no no iru aso ompa hantai ompa homaso o be da fomati on pa nyufuo runu kofo nyinara na e ho sampa o ye panyi e de iru e fo nchen e be ye homaso se enemia yichi iru o chikura o de gone so won sa so di bu e makromofo edi de makromofo na se be o mutimi do atira ho no se be akonya de ma won wa feso wa ye de mapa ma sa dia te won kasa mpa o de kunye se won e de se won sa no o se le mo nyam be yo renu no mo ma be fo di o ti ba ye nu no ye ro o fe se be na ba se eja no a wo fu na se ba ye no e ho tu ti se no so ye ba so nu no yima o sira bo se anoti ko mem ono mutu echo bedasi pejo Elishatu pejo Pledge, Benjamin, Tuvo, Nana, and now won't be some pa, a trepa, my children and trepa. Me 2 for tickets here. Mesre Otumfuo Osei Tutu oyina wo be me chere na chireba me tu na tufupa
Samanchina na chepa manchina ajupa no afantum Otumfuo Asantehene meto Otumfuo tankasi me ya Owusu Panin a metoso mienu mesra Otumfuo ntam kesiye kantan kesiye sei me nanane Owusu Panin a odi kan me nanane kofisa akode me nanane dabo sompa me nanano mesu sikadwa eni asanteman ena me ya Owusu Panin a metoso mienu me ba betu atru Otumfuo onokre ene wani onyam a wode hye me ne mabusuan nei me ma wonu hu da biara da se me dane machima na me ye o hye oti hye wo cha me wura me to tam kese